Mama yegna moya sema Ogya bɔfoɔ. Yes. Ogya bɔfoɔ won somebody. Yes. Yes. You are blessed, you are blessed, you are blessed. Yes. Metia o wife when ya brese was Ogya wa wale. Mecha so to ono so ntwa so. Yes. So greetings to your wife who was seeking to divorce you, but as I have forgiven you, may she also forgive you. Obapa Ogya wu kuno enye. Good woman, you cannot divorce your husband. Me mama awale so. I pray and ask for reconciliation. Ogya bɔfoɔ emma moenenye. And to the children of Ogya bɔfoɔ, may you have joy in abundance. Fine. And let everything be beautiful once again. Philadelphia. Say yam papa kase she no ho. Filate on some cassia pa. Skibang. And what? Dear, hey, I don't want to say, Yana Quakwa, the BB and yourself. Yeah, Quana Yankobi and Joe Paul and Mantem. Hey, Obin Costa Wafa, Pami and producer me in yourself. Yes, I don't want to do an answer, so to be a funny sound to my pump. Okay, Yana Papa in Master Yamena, yes, I know. You put the Kurotia Pa, I have what you feel more. Hey, Abu Buron Kosia, I did a bay yet to me saddle. And I yada, meaning I don't Yamada Urumo, that Urumo. When, hey, white, what's it say? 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 Hey, I do me a Ebusia ye wo ehira na ye wo awon san oyede onka ho biem ohun se abribia na ya masema meka no meka safidi se ewiase ni papa ho ne ho ye na enu tin na meka no meka safidi se yankopon ye wadom na odofo obehie ni papa na wabomode na waso no mu ye ene ye papa Steven Adom Twedi ya business impie so na ensema ni enyoma esisi wo ne de odofo na ese wani no kranya me nim ni ene ankasa me ho adwirimi se meka se me ho adwirimi a na o se wo nim ya adwene sampa me ho adwene na onyankopon ka asem bi wo twosem ni se sempo se wo ko onyankopon fie na se wo ni wo nua wonta wa make sure se wo bokọ na wona ko settle eno ni ade a enne ye nua Ogya bɔfoɔ odi ose aye oyo na wafa akukudam ni ahemfo no mu ni ohene ni ohemanam edom ko pie wo ye papa Steven Adom Twedi ni die ma me no ka sei wa render apology nempo waka say obe make sure say sa basa ye ne kasa bia se bi hu hia ne hu ensemfata no empie mfiri na numu biem nempo o say ye mfre no Samuel 7 Adom Twedi na ne tete kwa na ke mfre no Ogyaba ne de aha onye Ogya babiem sa edin Ogya ba no kra no enya dia opebiem na odofo ye bekọ ne yakọhwe enwoma esisi ni after that no insema epie ba no odofo message so benya nwa botre pa ye ni nkan hwe video ya bronyi bi a chese ono so omo kira oye suspect injo oye suspect na ne suspect mu no na chese police for a chase no na chase ni mu no na misno ka se akwei akotopum a chese enya sem kotu akra police ni so atwa no opunum ne de si wo ne de to bo ase ne afa ne nia mbeso mo na ye koba ye nua ye nim se friend Kwadee injo Kwadee mame abagrant interview oni YouTube before na Kwadee ni friend se ni team no injo dodo na nim no omo kira maame no se ompese saa ni manager no beba na kwan mu biem adentia ni manager no de na fa kwan bi so atu se na entwa ye kura ono so ye bekọ na yakodi ono so ne kasa no mutu message so benya wabotre na wonim se video mi ade nsem pakoti ne bon do runti aya nya ho abotre pa so woni share de paso a no nya ho abotre no wetie kasa no mu na wo so de wadon kyira ba ya men pentem waten
dabi ntinya ho abotre ye de kasa ne nia be pepe so na wo so watumi aye de wo hunu de tue mu na wo so de wadwen kire wade fa eye comment section wo na ye ni kan hyase eye police ni ya me no kase wo ko wura eye apunu mu no de nwie preso ne de si wo no wankasa fo ani kohwe ade na yen komra. What the? Whoa! The police officer just jumped in. Jeez, the police officer just jumped in. He's gone. How's that get away? What the hell, man? Where's the light ring? Where's the ring? I grab that ring. Chuck it. Help. You're right. Oh, let's grab that. Where's that ring? You're right, officer. You right, officer? Yeah, check that in, mate. I'll turn the one. Yeah. Well done, little man. Well done, lad. You're all right, darling. Put it up to him. Put that out. Okay. There you go. You right, officer? Well done, kids. Yeah, well done, lad. Pull him in, pull him in. Come on, officer. Bless your heart. Well done, you. Pull him in. You're useless, mate. You're useless. Oh, yeah, he's useless. Look at him. He is. Well, he's an idiot for jumping in. What's he thinking about? Someone was in trouble with it. Chase, that's a criminal. Suspect. The man could have been in trouble. Well, it's only a police officer anyway, so I wouldn't really worry about it. What's he done, officer? I'm a nurse. Where is he? Abusia wo Kwadee ne yariye ho anameka se ne tibia wo mu nu na mobeka ya beto dwa se mpo sebi na busua na eye no a ne bi mo di omonsa kyerkyere eye Kwadee ne maame so na sebi batan awo abofra abati asfasa asi wi so na ebeye de na waye no dinia na eye akekakeka ye papa sebe na dem twedi aba ya ene nam na no kasa so ene saa nyoma ni saa ihu ni saa akekakeka ni nia no nyame adom efiri wo kakra maami aba bonten efiri se oda na so onda ni yemu twenu mu na asem no in fact maami ka no na edu be bukra na me asem nya tete ya
Maami ankasa babonten abotun no mutuo mepese wo so benya wabotre na watie ye maami ono ankasa na kosem ene amani a wahwem e wo Kwadee ni sensem na emom no mesre oman Ghana mama ye mopa ye ma onuabrantie na ontumi emfa ne tempefra na afi Kwadee wankasa so ade bi wo a aya na nyem paibo because o maami kira entampe ina ahyehye na bekase bia ntampe so de o hyehye na efe wadwene madam na nzuzu aso na etie nti mesre Kwadee se wankasa so timenka yenia ye pawase bi ni gye wo wano ne kasa ne se ne wo wisa akankasa no dew na emom no hwe na wa so mo wani nkafo na menkosa tibia nim na nyame fa ne sankan na afi sabra bit na na so bi nti Kwadee maami ono ankasa betun mutu yenko ne nkuti nsema maami so ode betu bia na wa so kye wadne efa comment section wo sene manager no onpe no wo Kwadee ntebie enu na man no na amanti ade na nya spiritual ade an de sa ya na manfo keka se ne manu ayi nani ne manu ayi nani no nya nokre me tu hoi ma nanti papa ma bre nanso no ogidie wo nyame mu se dako be hye ne Nyankopon na hama no wa ma me kwan ama me hwa me ba no wa ma me kwan but one na tena se akasa na me pocho me sreka me be kira kwan kora hama no fa so wa ne saka no me pacho meti hama no nyo no nanka aye no manager na sanka nyo no na bakoko obedi nsem na mfie beye num ni nsiani na nkrofo bi na danfofo bi free UK na omu kika omu tribom se Kwadee tibia no aye omu ahote nti womu afa adwene baako na womu afa adwene baako no womu de ne ba ma Lord Kenya fise Lord Kenya no nso so waye saa wakosa tibia no kran ntomu fra Lord Kenya no de ne ma Lord Kenya no se womu ba pushi womu ba boa na Lord Kenya na ben no ono akosa mu no ebi o ka san ba ko mienu kira na obeti ase na Lord Kenya no so je penie na wase yensom nipa me patwa Lord woti udin wa ha misra wa nya ne bonu so na brebi as de esi ye na me kire mu wa ha ne yensom nipa nti ne nua bi nso wo ha ya fra ne hama nti obakọ kofa hama na abaka ho ani Lord Kenya ni Lord aye Lord Kenya no ani boy bi ni papa nua ba bi ono so ya fra ne Sunday na wo mu ba ye ba nipa nan wa ha na brochirefo no fambo ambra na o mu nyina nkambo mu de anyame be ye nti wo mu eka wo mu tiribom saa no adwene saa sam no ho no mi de na mi de mi nyime hwe nti mi wo hwa na hama ne ba fie oba ya na obebisa me se me na mi mpese adenti na mi mpese me ba no abeto nyumbio na me so me kira ne se na na tibia ne te nti na nka mi mpese obeto nyumbio mo no na wase nya saa na te nya saa na ohu no na wohu ni se woni ka woni dan woni dan na so na ono anka se fie ne etim santi na ya na ejai no saa no nti me kan waka na me si o eniye sawa wa bayi se wo ba so no mudia eniye mintimi nkan ko kire bia wo ba so ma me ya hwede anyame beye nanso wankan kira me se Lord Kenya ka ho na me mo mu kwan na ni 2 weeks ne no atwemienu na hama no as from one office na wo ka se de omu ya no Lord Kenya ka ho Sunday ka ho King ka ho na Lord Kenya no wa ya de a ama omu ani anje ho wo mu ya de na asie na ono de wo de camera kwato ho na wiase nyina huni se Kwadee wa ha sana kan sana hama na kai nti ono no obeyi Lord Kenya na di yine di na ono no akwasa ate bie mu da osan so ya sofo nti yine di na me kura mbere bi atwa mu be mfie nan ni no me ko ni fie akoka kira nse wamba boa me na mu wagidie wonu mu se ono aya sa no aka san ba ko mienu ebeto na so nti hama na kan na me maka
nti ebufu ya aba na hama no ka kira me say saminim se lord kanya baba mu dia ono de obegyae ohwa na me se o misraw me betom wo mu ye wo mu adwuma na me betom ono de wo mu ye de wo mu fi se bebo wo na me de me san koye nti me san wo hwa na o twemienu bio ne hama no tu ka ba me fie obesusu kira me say baby wo mu de me ban koye no boys bi wo ho na die ya de me bana kwhye ne nsam no ono osan aka se boys bi epese omu ebegbo wurom na omu mboa bi na sa boys no me de me bana ko sa ma me ne ho no sa boys no ya na omu kwafa no koye show no nti boys no ya ma me ne ntamba ya basa boys no ya ma me ne ntamba ya basa nti hama baka sa akira me no me si David me masa boys ne san bon wura mu biom na ma ba sai mo ba bo me dia me pesa boys ne bio fi se me ne wo makon de bia ya ko fan ko ya ko yin ko ye show ni asan de na ba na so mi huka pra wo mu de makwa de ba no nti me pesa boys no ho no bio na hama ne ka kira me se sa me mpe mo ho bio ma wo lawyer ne lawyer wa santa se fanche ne bra me nkwa ne lawyer no ho na me nkwa twro dia me pesa obabam bia no na me fama me kanchira ma lawyer no wanchoro na me see you ampani ampa me koi me ba fa bono letter no enko nti me ko me fa letter no ko de ko bibi a me ba no won nti me de ko anya 3 years time na me ti se lor Kenya ko gina TV so na de buofu se won wo hwa me ba ma me na me se me gina ba court wo hwa me ba ma na me se me gina ba court meti ya mesi enya no kreda wompo na me pesa nka wo ban me ba no anya no kresa fi se hama no odi ka se obayi nedi ena me se wo mane wo ho nti abane sai na hama na yiwedi a wanka se ono na yi nedi na odi me ababe shemsa nti me hwehwe lord Kenya nomba hu ko fra no me hu no ma no ko fra no wo hu se mia wankasa na wakate no ena me sa ko santasi living bread asori ya na me ti se ko ho ko preach ena me ko susu kire wo mu se na mate nti lord Kenya no mu fra na mbra na me kire mu nkira no na me ntimi yasa ma ba wo se be boa me na na nyame abie kwan ya ma wa ba na me kuro ya me sa kasa me de wo kokko anya no kresa na Abusuafo no komu a na lord Kenya say me say wade me ba Yesu na me so wonye Nyankopɔn hu mboboi na be na okɔgyina hɔ Yesu a nkrɔfo hu say lord Kenya na wa ha Yesu yi na me be ya baba wo ha na wo de no kɔkɔ Yesu yi anya no korɛ me kom ya me nya no yiye bia sana hama no na kɔyɛ saa nti lord Kenya nso yɛ saa no me bufu ye na wagya ne mahama no onu ntisa anam so sa na hama no anya na de ne ya no manu ya me pacho na hama wo ne number no one number ma membo pacho when was the last time I was friend me hama no ade me aya aka mfie mienu nie me nkasa no ho ono so nkasa me ho nti mabusia nso kira se one jai boy no one jai me ba no one jai ya ba no maye na ya nhwe de ebe ye na ho hinya sen se enwom na de bia hama se obeye adwuma no wo ye adwuma no de ma hwan hama so se me njai no na mpesa me boa no wo boa me ba so ne me yaka wo boa me ba hwan tro kakra ka wa kwatwa to me so se me si lord Kenya ma ne ba me ba ho esamun kiten wo kan wo radio so wo ka sa no me ka kira ne se lord Kenya asam wo ya lord Kenya no kan ya na ya me ya nti me kon sira FM no ma ko susu asam na kire wo mu na nka wo ma fra lord Kenya na mama pa na twa ha ma ne ka kira me se ma me ko sira FM mimbra pure FM samra kura na mdim se FM bi di pure FM nti ya baba kwano ha ma kuro ya wasan ka kira me se me ba na mba kan sam na me kan kira Ghana fo nyina se ma ya me ba no bone waka se ya pe na me hu se ha ma nye ni papa na me bisa ne se wo ya wo kan sebi wanye ni papa wo ya wo kan wo ba ka to ho wo ba gu mani ma ase ato ho no na daache abansam a
Ghana for a huna kase, and I am in Pona, me papio FM back and say, my yammy banner bonny. The hammer. What person did I go minimasia at all? Person did I go minimasia at all? She say, and you now would get this on in Bacoyana, Mrs. Sano, Yan and Buano. Now also a person in a yaninti. And now, we yes, I never saw. Na me de me je mankai na ndi one me ba no wo ho Nse se ogusu no ba no one no wo ho onye no wo ho nti die nti a se si ya no me sa ha ma wan firi me ba no ho a ma hokoro me nsa wan fa fi se etimifo ni timu a wo wa ka wa fa wa bati fi se me wodin ko sire mu no aya sa no ha ma ne de ni ba ye adwuma wa ya na wa yesi wa ye vise na hama no na wa de na akọ hospital akọji na kwanya ya na wa fa so de nkọji no ya na me nso no na me tehuni se hama no mansuro na obakọ so agumanyim asesa afife ono wakasa o radio so me nso so me nko a wo dom wo sika me so me nko a me ni 10 cedis nti wo ya na wo de me akọtena Pure FM so se ma yese nso na ne yeye enti kwanya wo fa so ade ne koji ne ya na mempe wo di police kwache no na wo de na kwaje na ji enti otimi ya wanye ne sa onko no na wa ye ne baako bosumi mienu da ji bosumi mienu ena wo yi a wo de ne kwa onyom no so endi bosumi miansa no wasa ya sa no wasa de police ache no na wo de na kwaji wo yi a na wo de ne kwa onyom no so onyom no so Pacho Kwadee ni nuanom we nuanom wo Pacho den na apart from Hama a waba ho a oboa no ebusua na nkasa ne den na mo ya ma Kwadee abusua na nkasa no na me ka no Kwadee tibie ba me ma nante papa me na abusua na ya nante papa na Kwadee no ya wo hu na adwene wotimi kwagina baby se nya na ma me na me Ghana fo nyina ate ma unim so ya wayale enti esa no ni bufu a o tendidie enti sa akoba sa obi a wo boa me no okodi na tam sa no watwe no ho ka watwe no na mi ama wo no wadi masam ma odi matam ye me se de enkorampo na me na me de no nti me mpa abada enti Hama no koso ye ne sa de atoso mpransa no ani Hama no adi police che no de no kosire abra wan bo mama ne da nti wokoduro be na otwemi yenu ansa ye no otwe ye from say wa ba na me say afi na me fra me na me so me fra Hama bi se say twi no koyi o mo fa nchame me fra Hama no bi se say nti wodi me ba no ko na waso wade no ko na wa bere dodo wa bere ono Hama no wa bere dodo na me so yo man ka hwe na wo sire mu a 2024 yi na me call ya tibia ne nya na me se me de ne ba ha enti saa nyina no me ne Hama no ya ye free bio enti me de ne ba ya na wo so wa san ba se wo de ne ba kokoya nyu na me si de bi saa de me ma won fa no kwaya nyu saa ti saa na ade ne akoye Sisi Hama so se me nka nche se ono do Kwadee pa Kwadee wona kuma Obuwa misra no a unja wade mo wanja mami wanja ma dia ma mo wanja ya mami a me hohoro me nsa na wafa me ne mabusiafo nyina fi se mabusiafo ka se Hama ye ba wo ho ama ye ne wa betena se na yenim se Kwadee wo nsem na nka de wo ho na ya nka ya ka fi se wo sire mu no wo mo ye ne ho adwuma Hama no so wa ma kwan me ye ne ho adwuma no a me nyene ba ya interview akina we baba nyom asema si kwafa ne bra ntina abusiafo no buafu se wo mu ka wo mbanya na Kwadee no wa hye bebi ba ye mfie miansa mfie ndan na obi ante ne nka na Hama no so se ya to ya sa na Kwadee no so wante no ho ase nti abusiafo no etu nipa mienu se wo mu ba Hama no ho na nka wo ma betena se enuafo no wo mu nyina ka omutira bom na yahu kwan ya gene bafa so na me bo na mane se no ma o se no mu kae
asama Haman kan ne say won pabusiani bi wɔ n'anim won pabusiani bi wɔ n'anim waka kyerɛ me kasa nyame no kura na me gyina hɔ yikan Haman timi nkasa won kasa ada won pabusiani bi wɔ n'anim won pabusiani bi wɔ n'anim na me siyo na me so me frɔ wo mu ka kyerɛ wo nti wo mu bisa ne wo mu frɔ na wonfa wo mu bisa ne sɛ Haman no won pabusiani bi wɔ n'anim no na busia na de wɔde ne ye de ye de manager no ɔno Haman no na busiafo no ana nti wo so ɔdɔ Kwadee a ɔboa Haman wo sai Kwadee wɔne me akoa mpie mienu ni wanjai ma de amamia Haman pɛso be jai wɔyɛ a wɔse me jai no me mba no ho no ho bɛtɔ no na Haman asan ba nti media to ma me na anim sɛ na Haman ayɛ nti wɔn kasa nkyerɛ no ma no na Haman ne sɛ wɔn wajai wɔne na jai nti maame na no mani kama sa na onye na ejai ne kwa na maame na aka se kyerɛ me na me se onye na ejai a anya no kore we ka ho an premier nsa no wo ya ya wase onye na ejai wo fa no ho adwon pa kwanya wo de ba fa no no asan ba nti me bisa me Kwadee ni nua ba se Haman se onye na ejai no wo hwa onye na ba jai no so onye na ejai oboa na me san call station foforo se onye na ejai a won be kasa onye na ejai na station hafo no wo mun di adanse na wo mun di adanse huni se onye na ejai me koya ya fra Haman ya se Haman tukwan nso wo mun ne kasa wie kasa na wo mun wie ya wo se Haman tukwan se ya ne na kasa se so on kasa ya frɛ no ye ka Haman ti asɛm ye frɛ no se so on kasa enti wa kasa ya aye fi se won kasa yi wono no sadia ni bebi a nyansa no wo no emodu nti na mpesa me kan ase wo pese wo sai me ban won kase yo be fra panyini a obaka de won panyini kura no wanjuni yi a obaka se Haman ope oba no te se de wo kan na nso oboa di so ope no won de won jai no no mama obia ba oba no so obeboa na uyo okay apart from Haman ti anokre pa ono wasi wo hwe me ba ma me na me da me kasi na me smin kafe de na me ka wo de koye no so wu ne nti wo akoya no ba ko na enkoyi ama wa jai Haman se me jai abusia sɛ ne mote no maame na kyerɛ ɔno de nka bɛ ya ɛyɛ ne manager no ɛyɛ Haman no ha onjai ɛyɛ Kwadee ɛmfa no ma ɛyɛ abusia no especially maame na kasa wone ne adwene sɛ manager no onjai Kwadee fi sɛ manager no so kyerɛ Kwadee dana kuma wo pa na opese Kwadee san ebigina na naso biem na maame no so otie maame ne kasema as a manager na so ekwan bi so one way the other way adwenkyira me so mechiro odotiefo mama ndima no isi boni me no ho sa se de maame ne kan ye no kradia na as a manager no o mi hu se abrochefo na o mo sen sika ne ba no o yisu eye Kwadee no as se bia no so betimi edidi Kwadee ho ana se dia because nenke obi awo ne ba na wo na wo ye ne manager wonya bushia na wasi jai ne ba mana na wasi chinchina anchi abusia wo so kyerɛ wadwene fefa comment section wo anam de mbisi bye bye.